Yo, abusiafo mo akwa baba Adum TV so mo som for ma de nyina abna adutum wa amronsa ane ene so ya ba we pie mu Adum mantamu babu sa se de tire pie mu ha se yedi kan ka kira mo se Adum homecoming bi e ba so ene ye ka kira mo se enhye pa bia egu kwan so bia no ye de be bremo e wo Adum TV so enkenka na oman Ghana adwumadie ye be bo epiri ye nwia ba fefefe bi wo ha se ne busa ne ensam ba ko mienu bi afa Adum homecoming so Sandra me pacho enen so mo akwa ba biem eba Adum TV so enka na oman Ghana adwumadie na me pese bi busa wo se udwumadie ni sen anase ede na de wa ba ha se e wo Adum de nti ede me aba ho awo Adum ni se me nwanum mema e ma yeta se ye pese ye wo area ha yehia pese yehia na pese ye kese ekososo ntina ye nyina ye de ye ho abedwan omo no. Oh, meda wase me nua ba. Yo, masanya me nua ba ma bi wo ha sei. Na ye bebusa ne nsem ba ko mienu bi efa Adum homecoming ni so. Me nua ba ma mo akwa baba Adum TV so. Me nua ba me so me ma akwa ba. Me ba to na we bo wudin a kire ahwefo. Yo, abusanfo. Your friend me Dada Kesben. Dada Kesben, me sa mo akwa ba biem. Na me ba cho ade na de wa ba abepiem wo Adum ha sei. Yo, the enti ama ye nyina ya bepie mu Adum ane se is a homecoming na ye no e ya de de si ani so em se mfinhia bebre e na adofo ene anuanom ne abusua bebre no ye ntema tete so wo hwa Adum ba business center commercial area ezien ane ye tete Adum na nkasa no se ye tutu abi ebi kwa ma na one ebi akotranta baabi eti ye the homecoming ni ba se ne be ye adofo ne anuanom o matutu kwa ne nyina sa beba ne ye nyina be hie ne ye de odo aye den abodo mama de ye no aso ani ama obi bia otu kwa na so oni ha bia ne beba na ye nyina na ye de kroye aye adwuma ne ye hu na yetimi edidi nkomo achacha ye hu ne hu se Adum nso ye den eda so tiase a eye adwuma ene obi free amano ne ba bibia ba oso wo ba Adum because we pe bibi papa bia na Adum na obenya no enu gina ma yenso so ye trans ya ka se ye homecoming ne ya de afto yensa afre atitiriu ene nkrofo a omo no omo wo Adum omo tutu kwan ne nyina na aba ama ye nyina de wodo abodum ne yetima ya de we ama na wie peye enu gina ye hia wa hase Me da wase bi nua ba ma na peso obusa se ehye be na mo de agu akwan mu efa Adum homecoming so o ehye de bebre mitimi kan bebre edoso na emom de ehwe ne se ye maame nom ne ye papa nom ne ye nuanom ye wofa nom a obunyina nwa ama no ne nyina ne ye srom obi a wote ye nka ye bomoden se mane yen to ye nkra de ye kan se mummra ne ye mfa odo modo mu because ye pese ye hu ye ho obu a be 10 years 20 years 30 years ye hu ye ho de ye yi kra ye be bia be 5 years but de ye kan se ya ye nhyehyeye a ye de ato ho won na wo se ye boa won wona wo se ye hu omo wo abrabo mu omo a wo se etimi wo madoye ye maame nom ne papa nom ye wo hye bebre eti esre wo de ese bia ye wo se bia Adum ana wadofo mo no mu ni ho a eye homecoming ya ye ni aye nhyehyeye ato ho emema ye hu ye ho enu ti ni aye san hye we nti esre e wo bebre ne ese se omo beba no ma hu de wo nso so am yetima da na dia de ade a kire wo mo me da se na me se busa ba ko etwa to ne se aban edumadi anasa ne sisa odi egu akwan mu no me pa cho na mu di so di ye di su pepepe eti wo hwa ye ndwumadi no ene titiru kra no ya adwen se ye fruit na ya ye cleaning exercise eti wo bon se ye de Veronica bucket no SCC some vantage point ye hwe se amanfo betima horo mo nsa na o matima clean no mo enso so ensa no mo de sanitizer ni bi nso afefa ho na afen social distance no so aye aye adwuma o ya fam eti wo hwa even ye adwumadie mu no ya tete ye ntem na emom ye bo afoforo nso so enka ye se omo nso so be sa adwumadie na ma protocol nso aye adwuma na emfa o how bia aye emre ye eti sanhyehyɛ ne de oho ye di super pepe se ne bibia be ye pe na ma ye nuanom so ye hwɛ so mo beba no o matimi aba ma de ye no awie pe me da se sawo jemre ema Adum TV yo me nua ba ma me mo akwa ba eba Adum TV so e pa to bebo wudin a kire ahwefo your from Professor Dr. Luke Mondo so answer
Professor Lukman me pacho and na dey that PM e Adum ha say The Aduma PM ni say me Adum ni na me frɛ Adum so sansa me na namu nyina Adum ni ewo mu ntisi e ka ma ka mo chichire Adum e me na namu na chichire nti me Adum ni pa me da say na matete say mo ba be ye Adum homecoming no na pacho betimi aka ho nsɛm kakra bi so akyerɛ ahwɛfo ene atiefo so ya me da wa sinema de ma chi atiefo nyina so aya no kra de ye ka nyina ne say Adum aye Kumasi emfinfin Adum abeye baabi a ye ka ne say Adum eye ahinkrokra bi Adum eye baabi a ahimfo akɛse atwa Adum ye baabi a otumfo abamu akɛse nyina ewo enti se Adum bo za akwasi de a otumfo ba Adum timi kopampa so ba bamu meko mosa ba champem bamu enti Adum ye baabi a esa da Kumasi akoma so a untimi nka Kumasi wa bra won ka Adum enti se nyi am ya Adum no de abedu Adum ne efiri Adum a na tituru ne mpanyimfo bebre so epie firi Adum a yenzu nyame ya Adum a yeso be mpanyimfo oman mu efiri Adum a na etwa se Adumfo so nyina yetimi keka ye ho bom ne ye baako na ye pagya Adum ne ye ma impumtu ne nkoso ebe Adum enu ntina homecoming no ye nyina ya ba ase de ye ho djum me da say wo jemre e ma Adum TV so e ka ne oman ga na dwumadie na mpacho me semfo e toso miensa pese me busa wo say aban hyehyɛ ya na say ni protocols awode egu akwan mu no me pacho mudi so de me da say no kre enti ne ewom no ma ba panyini o Ghana aban mu aba panyini wa Asantema mu anyway ayeye we enti na ma hye me nose mask a ye nyina so obi akura ni nose mask a ye be move akọ ye ko nyina de ye ni say ye create awareness of yare ne so asam obi ahu say enti say aban e de atokwam ne ye nyina o si edi so enti na Adum homecoming ene ye tie si abonten achiche nose mask a che bibia ma obi ahu say nose mask ni hu hia aban protocols hu hia ye de Veronica Bakers sisi baby ye you see a sanitizers near you say gina akwanya we to the account obi aso say obi anhwe ne ho ye na yare ne wo ho aban so bo ne ho modin bia enti yan yesu Adumfo se ye ka aban achi ne yan yesu ye din hyehyɛ ne tintu obi anhwe yen etu din hyehyɛ ne tu bi said the hyehyɛ ne tie no me da say wa jemre amaye me da say biem so Adum TV. Yeah, you do.